na yama wahawi Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 yeduanum centers bebre asomu a awiai wode nsam no ma desia edi akwaniaba ensam no doso awiai awian so atweniti kakra ena awiai nsam we de bra wo de di akotene bi ene se National Petroleum Authority one mo dia ba ya wayen hye ne be ya enframaja gas to ahodo ye deda so no ye betimi atete so Dr. Richmond atu ahene oyobi a woyare nade ewo sikasam na afensu emu ntotoye wone Sompa kase acha asembi sanso ana kane mampanyi ora John Dramani Mahama so sra de hyenom secretary bi enso ene wunya 10 Ghana cedi na sane man DC amanyoko no a ebebo won mu yie papa o mampani na nado dankwa ekufuado etu anamo ekopie mu ewo tema mpakadan na obo apro no wiye no wone Sompa kase edi nkomo bi ewo bi nkasa 24th ko kurom enche na Christmas nwom na hyase etwagu na abusua yenim se brewe mu an ya hyase atoto Christmas honnyoma yabakwa monte so ne yakwa akodi nkomo bisasa show bronyei anuoma ekosei GPRTU nso ene Sompa kase edi nkomo bi ya wo kyere nsem bi mu ma wiase ne adasa efa asentiadua ne ho na eyede asem a awiai ensam no bebere ka ho a yasi nkunwan yede ebrewo yebohwe ne aduru tanoso apatrapa new site ho eho ena Bay Herbal Clinic ewo honhom fam ene honam fam adwuma no obaye ne simple e dia mawo sebia waposo no waposo nyina yemre yafunu ekuro bi na aba mu malaria na ha wanase den eye haban heba mesa ho asem ena me ka dia tell se pebi e fa sha obag ma na se pebi nom na be ya adwuma no nyina kama e dia mawo sikasam de e ma wo remfi o sikasam de ho hia pa bronya ebe eye sika adofo be hiesia to adwen afa adwen abo adwen po asane adwen bi a na eye FIDO de ho hia eye Google Play Store wo download one app no pe na una udamu ya wo kono ifiada bia wia no mienu kosi no miensa kanadi akompre kwa hunta humehunu amekanti yesi menya Japan ne ho asam ne ya ne yeka ede kire wo asensa ntramara so betwani papa yi ba bi ofiri ne so de hunu botaye panifo no betana se kire ne mamu akwan ma wo bisa de kire wadwe bia ne ya kire ne ma kama ede amaun yegusu aya yeje akyede no Sompa akyede bronyan akunafo mobrofo wisia ene nyanka ye ma wo mo asere awiei abusia numako wei ene numako nkaye bi ana wan maso asene a yede awia pronto kase bo eba besom hyene so se anuano mienu ene atanse akosua ajewa akode enimedi mene nana kwabana kase ene anopa bra wo mahene ya wadubu ache etenase ewo ade achia bia dwumadie no so no enkomobo bebre ana odiye na akoye sikasam animu ensembisa animu yia no na asano nso ye kan de wonim nti enam so ma ne toato ahoma no a ama wone Dr. Richmond atu ahene edi nkomo opani atu ahene obi a yetane ne di nkomo ebo fidibatan so yie pa efiri se na adwen ne nyansa ene ne nimde ne nsamu a ya wodigu akwamu fa sikasam ho no pani no tumi se na adwene mu do nyansa ne adwene mu de wa ben ya wo hye ewo sikasam pa eno na wode nsam tu dwabra na omahene ebusa ne se papa se no financial haircut ho nsensem wa be deja e wa Ghana ha se yi emu asem ankasa ye ka ne se no se o menu omahene wonhwe sa nkomo wei medika ka kire wodada da kura se wo be ka ya medika ka se ba bi ye keka kɔ no ene ba bi aka no ye chiri sia na hwe no de wonhwe ye pie janhye no so pe ahaya ne be pake ampani ampa ne nuane ampa ye duru honum na me de me kata maniti ye wo sa haircut ho nsensem no menu agye na de ma wiase ne adasane Esesenka womune abanti transi ene womu a abandi wonka no transi kasewi no mu jitum it the omu ye esiwo Jamaica they negotiated with them and the people bought into it not in position until I say said you obiako pamatade no dia besho ndi na lawyer no age no lawyer no so kansa no womu attorney general no se womu nyina nka mu a dia womu ye nyina entini nyi because I am a problem who say ade no nipa nyina for madwen amba na womu ni nyapa asempempi ekrom ha no obi ye bibia eya no officer de ni nyina ono ana de no eye ne dia but se wokra wo de obi ka menia se wo de obi ka enye wo na okotena wo cancer no kire wo hia no ene ono wa
ahyehyɛ sɛ mesrɛ we di nka mo yenye ni sei no one can now go for ba because asɛm a me no kan dada no we bɛka kyerɛ sɛ nyɛ haircut but sɛ me sika interest ni I waited here 21% now so my money zero why then why haircut but people can bro for no one person on bet sa why haircut what the make 2023 as me saka me sika wo so mpia ma me what the akoshe 2027 why haircut what you have reduced the value of my money it is a CD and next CD a little CD enya de kro nti your ekoso no the lawyer pay no kan so so omunya botre so omunya botre na one omu nyina share na society the first civil society parliament various TVC the pension people or leaders who share na nyina ma dwen ho say we ntimi nye debt reduction we ntimi nye debt reprofiling we ntimi nye debt risk we betimi have the best spending bond nyama mo four different bonds with different payment different coupon rate now wa ko fa de ne ba na for say ye aba ye makana ma kenisa ɛne ya etwagu yei ɛyɛ obi a waben ɛwɔ sikasɛmu ne din ɛne Dr. Richmond Atuahene ɛno asɛm bi pie dwama Ghana for dodo no ayɛ mo hye wɔ mo pa na asɛm ba ko na nipa dodo no ebisa no yɛ sɛ aso aban no wɔn mo akyɛ mienu anase nkitahodie ni na nkɔ yie ɛwɔ aban no mu nti na ama nei obi asɔre ano waka de opere kyerɛ aban ne nyina na yɛ sɛ attorney general owura Godfred yɛbɔ adame no ada ne nsɛm bi a ɔde bɛto dwa na wɔbɔ aban no kɔkɔ kyerɛ muo sansansam na no yɛ rake no fra tare bɛto dwa ɛfa debt exchange program ne ho no nyame anim ni ɛmfa mara kwan so na ne nkyerɛkyerɛ mu no fa baabi kora mpo na busua kɔwie kyerɛ na sɛ yɛ akɔkɔ bibia hɔ kam yɛ sɛ asa aban no ankasa na ɔte akonya so no ne nsɛm bi wɔ no ma wɔka no tra nti Ghanafoɔ binom ɛmfa na sɛm nya adwuma nti wɔno ankasa na baamufoɔ ɛna hyɛ ase a wɔn masɔre adi tia no na asasɛm no ɔpanyipa de bɛto dwa yi ɛyɛ ade a ɛde ayamhyehye aba bɛto ɔmanfoɔ dodoɔ no aso emu kyerɛ mu sɛ kɔbɔ investors ahodoɔ ɛne wɔn de wɔn sika ama aban no sɛ bosia bɔ wɔn nyinaa sɔre wɔ Canada koropɛ wɔbi ayɛ sɛ de aban no kan wɔn te aseɛ edie nyinaa bɛtwe no dawora so a ɛkɔba no saa no ɛdo ɔhaw kɛseɛ paa ɛna bɛbɔ ɔman yi mu na asɛm yi nti yɛbɔ mmɔden sɛ yɛbɛnya political science lecturer yɛ wɔno ɛwɔ Department of Political Science University of Ghana Legon Dr. Kwame Asa Asante na yɛ na di nkɔmmɔde afa ho abisa no sɛ aso saa asɛm wɔ paa na baabi a wɔma Ghana yɛgyina no anyam bia yɛgyina berɛ no ɛyɛ sɛi san sɛ emu ohu sɛ attorney general pɛmu no ankasa ɛba bɛka sɛ yi sɛ asɛm a ɛna no da ɔma Ghana foto sanfo de bɛto dwa no ɛna mmara kwan soɔ na yɛhwɛ no sɛ aso wɔman no ankasa yɛnim ne yɛkyi ate sɛ yɛda akyen so he ɛna bɛkɔ akɔgyina yɛbɔ mmɔden ase yɛn nsa bɛka no nyame yɛ adom ne yɛnya no a yɛne ne bɛdi nkɔmmɔ ne yɛnya nyaeɛ die na kwabi wobɛsɔ mu di ama me Ghana mampani nana adodankwa ekufo ado ɛbɔ aporo kakra na ne nyina no ɛyɛ sɛ wɔkɔhwɛ dwumadi a ɛkɔ so ɛwɔ tema mpakadan na deɛ ɛkɔ so ɛne sɛ tema mpakadan railway project a ɛkɔ so no ɛna wɔkɔhwɛ mpɛmpɛnsoɔ ɛne sɛdeɛ adwuma no esi ɛkorɔ na ɛbɛrɛ wɔkɔhwɛ yɛ saa no ɛna ɔne nsɛmtwerɛfoɔ ɛdi nkɔmɔ na wɔkyerɛ sɛ nyame anim nie sɛneɛ sɛ adeɛ no so ɛɛfɛ a na ɛɛfɛ ɛɛdɛ nso a na ɛɛdɛ me ɔmampani ne nado dankwa akufo de ya migyina ha me ne nsɛmtwerɛfoɔ mo kasa yi baabi a mabɛduru sesia no ɛkame akɔ sɛ aka wɔ ha mo kyekyɛmu bɛyɛ sɛ mienu pɛ na dwumadeɛ no koraa no yɛwie na nyame yɛ adom na se yɛwie sɛ no a ɛbɛboa ato nsa frɛ adwadie ama yɛhodoɔ yɛ atwa yɛ ho ahyia no amanfoɔ kɔ bɛba nsra hɔ abɛhwɛ sɛ sɛdeɛ nsamsoɔ abɛɛfodie yi yɛde ato nsuo no so na ɛma akɔbadie atumi akɔsoɔ no a na kyɛ sɛ ɛfɛ papapapapapapa ɛma adehyeɛ ne akɔneabadie ayɛ from fɛfɛfɛfɛfɛ dɛdɛdɛ kama paa sɛ mobɛkae na mo ahyɛ no nso a ne nyinaa nso ɛyɛ mani so ade home botaeɛ ɛne me nsusu yi a mehwɛ sɛ adwadie bɛkɔ so na aboa ama nnwuma timi abiebie na ma nsrahwɛ nso yɛnya sika ɛde afiri mu ɔmampani ne nado dankwa akufo ado asɛm a wɔde ma nsɛmtwerɛfoɔ nyinaa ɛne sɛ wei deɛ sɛ wɔka paa na wɔbu nkompɔ paa hwɛ n'akyi na watu n'ani a saa bɛsi n'akyi bie mu a adeɛ baako bɛtumi na ma nsɛmtwerɛfoɔ mo ahyia ha nyinaa ɛne sɛ ɛbibiram ha sɛ no deɛ saa nsamso wei a yɛbɛyɛ no deɛ ebi ɛnsi da ne nsɛm wɔde ma nsɛmtwerɛfoɔ ni to create a multimodal transportation network involving road, rail, and lake transportation, which will facilitate the haulage of cargo and the movement of people from the southern part of the country to the northern sector
through a mix of intermodal transport systems. Currently, the transportation of domestic freight and transit freight between Accra, Tema, and northern Ghana, and further to Burkina Faso, Mali, and Niger, is essentially road-based via Kumasi, Tamale, Bogatanga, Navrongo, and Paga. This over-dependency on our road network, coupled with the lack of other transport alternatives, particularly between Accra and Kumasi, has resulted in congestion, rapid deterioration of roads, and increases in road accidents. As part of efforts to address some of these challenges, the then Ministry of Ports, Harbors, and Railways, in June 2007, commissioned a feasibility study for a multimodal transport link between Tema and Buipe through the Volta Lake. The study was successfully completed in 2009, stressing the economic, financial, and operational feasibility of the multimodal freight corridor. Subsequently, the Sixth Parliament, at the 14th sitting of its third meeting, held on Monday, the 31st of October 2016, approved by resolution both the credit facility and the commercial agreement between the Ministry of Finance and the Exim Bank of India with Afcons Infrastructure Limited, also of India, as the contractor for the project. Its implementation is yet another manifestation of the strong historic links and relations between Ghana and India. Project Lempelebre, Sika Empe de Mampani na Nado Danko Kufado ena yetene nkai. Na wowie ye noa ena do ne amansan di nkitahode ma Ghana Railways Authority kwaku atasapon ono so summarize asem ni say. Emma ye ban Tema Port Sadre. Ban ji asasi ye railway track from Shy Hill to 3.1. Friends port anom de fa bo ne quarry ni ade omo de airport no na no mo fam. Na a land ni be acquired already. Tina say ye acquisition for a twaso. And on the my pre in Pakada. But the original contract na can see akuso bon de can cross so. By my ye change scope no at the Pakada. Na 300-meter bridge. Rail bridge no Ebeka. Ghana Burkina no so no. It's as cross route and that entino. I have a Ghana Burkina no ministry no decision is the Far Eastern Corridor. 3.1. No so that was so akonti. I had said the Ghana dika any demo 98 kilometers. Aka Burkina there. Yes, at the account. Nina better so. Pay war port or back and yet port ya that lift no I'm gonna do status bint Nina ka media aban aid said ya obema your port no nya congested. So the way no intermodal into Ministry of Railway and Ministry of Transport and a cambom into a road railroad and lake no the water transport room car transport room and a rail and no media president could be no any railway line no could be inspection na okoye na they say your technology be a friend of great separation. First, another crossing. So they would do a big crossing. Think I train me by not casting in they say technology or a friend great separation. I to say, either sit train by Fafom, Naka na Fasro, and I can't be Fasro, not train no Afafo. Into a senior Como, overhead bridge be a castle, a Fasro, a train, a fast, the journey, a quino. And no nice a small intouching desire, no president could be no inspecting the station any real bridge that voter Ene ya etwagu ye Ghana Railways Authority pani a oniaman side din kita ho kwaku atasapon. Ora Mustafa Abdul Hamid wono ya panyi kwanchefo a NPA wadano na wono na de ato Ghana fo nyina anim se na nioma bo akosoro menne from ajagas nso akwa akogina mo abo no wono mani tua pa. Wase yankane na nka ya ase anasa cylinder ya obefele no
50 Ghana cedis no ene one ma pagya mu a be de 105 cedis ene a kire ya na kyese wo hwemu pa no a anu akwakoya den ya dodo no apese wo san so kɔ tetiatempo nim kɔ di bidie edi dwuma eno na wo kyerɛ mu sɛ ne one ma hyase a wo ne abam mpanyimfo titiriw one ma mutu aban no fo edi nkomahwe hunu sɛ ɛto ahodo a ɛredan from ajagas so no yebetumi ayi afiri so amano ayeye woni munyamfo de sasem we nyina to dwa wabra na wo pa LPG awareness campaign hontoma e won kramantamu eno na nam so ma wo ko kyerɛkyerɛ nsɛm mudi nti a amene aban no pɛsɛ otu sana mu we are hoping that as part of the CRM process we will make an argument in cabinet to allow cabinet to approve for us to remove some of the taxes on LPG in order to bring down the cost of LPG considerably, in order to make it available and accessible to our people. I'm from the north of Ghana, and so permit me to make an advocacy for the north of Ghana. I am looking for investors who would agree to come to the northern part of Ghana and establish bottling plants in order to help our CRM to work. For investors who are here, for people who are here and have money and want to come to Ghana, to the north of Ghana, and by the north of Ghana, I mean anywhere from Kintampo all the way to Hamili, or from Kintampo all the way to Boku. So, if you want to come, and in that bias, I would also make a bias for the northeast region, where my mother comes from, and from the upper east region, where my father comes from. So, if you want to come to northeast and you want to come to upper east and establish a bottling plant, even without consulting my minister, I will make a case for tax exemption or for tax holidays for you for a period of time. Anwache no church for Panye Dema LPG Marketing Companies Association. Ora Justice Mante one so added to judge say any only for no yana one or send a payer. One so home a bit to my home. Being a free and you see a full price. It is a message as a amount for Nigerian LPG. So, then yes, a margin basket and almost a top at the year near some way dear. And you see a cheap price. If the price no papa. Afei panyi papa de choya wakasa de madum jaju makoya wa my Ghana mu DO3 Desmond aka one so de tuja achira Ghana for se wamba sra pa ye ko pebre mu no wo mo hwehunu se enframaja gas ode di dwuma e wa fiefiem no wo betumi ahwaso yi se eso kakra kana na fe enya kwan entimi expand ananse entimi nya kwan endi afu sane e wo cylinder de ti baby ayawo no wo cylinder no hono ana ba no hono both a gas and a pepper PFU, and then baby, the people in PFU, not explosion, and for breaker, let the jacket say any emergency side of Mediaba. The GDP, yes, for Christmas, ye won't come on and the GMA. You deserve to send me a year to my boy, and now so lightest matches, and then near my so your friends na me my man so nya kwan komo yes I man dey ukunya kwan wo ho pe wo de bedi agro na nso so na no so akwafa eja e dia na fe so ye bese se dwanu nya ba bomo de so be producer aso ye no e wo 112 and answer 192 e wo ntempa so main twenken asepra na won so a wo de numbers ni bi agro won tu wo ho fo so ofre 112 no and answer 192 number obetime 0299 340 383 na yetimi abane abane. I was your way a customer for the child madum judge makua. I want Cramantamo DO3 Desmond Aka. Afei yamra ashen kanso afamoi. Ghana ye kwa ye banyina no ye befro ye besi ye betopetru na eba se ya na akoye ntraka kire pa e de ama ashenkafo na afensuso akwantifo se obi etu ne kai frifia no pa akwa adwuma ne bota ye nyina se emono nsia no ne wanya de wode be maka ewura se ka no so ye ne de a obenya mfaso na ne mate ni benya bie obefele ka no na afensuso wode ka na kosi bia so de sie ade echi a no asan akofa saa na eba ne se ya na ye ne ye fo saa aka no hawo ne amane no abegu ye nkomu o kwa ne boonko o ba ne boonko eche sai akoye nsem bebere ya ntiase bia enheda animu na ukobusa osankani bia wose o
sɛdeɛ say no dollar ne cedi no ahoɔden sitie no saa na wɔse ɛba no ɛna fuwa no sɛ yapagya sɛ ɔbɛka ka nsɛm a wɔhunu sɛ asɛm a wɔka no ɛyɛ nokorɛ na wɔka na ka ho bi ma na no pɛ ɔmahene yɛdu boakye edi nkɔmmɔ wɔne alhaji sumaila boakye ya asante mantamu ɔyɛ titrani adama gp aruti busa ne sɛ alhaji salamu alaikum oh wa alaikum salam na deɛ na wɔ hɔ no wɔse sɛ no mo te so anaasa no wɔse oh ɔman wo hwɛ yɛn hedan si gyina bi asa na wonti alhaji petro ne lɔɔre fɛ sɛde sitie wɔ ɔman bia mu no sɛ wode nsa kɔka na biribiaa pagya ne mu kɔ soro a ne ba fam no yɛ na ɛɛtene yɛto petro mu a biribiaa yɛde yɛka adwuma biara no ɛkɔ soro lɔɔre fɛ ɛkɔ soro papas kɔ soro insurance kɔ soro dvr de biribiaa kɔ soro nti yɛte petro no so a yɛmu sa yɛn ho sɛ saa nneɛma a ɛfa petro so no nyinaa kɔɔ soro ɛno nso no aba fam anaa sɛ ɛma afe kɛsɛ a me ne wo kasa yi na pais a baase ɛtɔ Edu go mukasi. Ne 2008 million. And 36 million. 3,600. And master. Injury a cost rono. Yaki petro so die. You can't see one nearby. Injury the Diana. Great band. And the who needs purpose via cost rono. Then kiss. Minian a cabo mama. Also yani. Say ubedi madansia. If you may be a to petrum and penu and prensa. Yan to learn film. I'm a kubi bedina. Radio so say. Omu to petrum. Omu to learn film. Omu bisa ye GPA to ne pro 20 kura kɛseɛ no yɛka sɛ yɛnto lɔre fam ghanafoɔ nyinaa ɛne yɛyɛ adwene ɛti nɛ sɛdeɛ woka no yɛbɛnya na ka lɔre fɛ ne biribia spɛpa biribia na aba fam ne yɛ nyinaa yɛho atɔ yɛ san sɛ sɛ ne na mete ka mu a wɔtena mɛfo ka sɛ ne na mete ka mu a mabusuafoɔ foro ka ɛti yɛmpɛ infrastructure die anasisie bi a ɛyɛsi ghanafoɔ ɛti ɛne die kwan so ne ahobaseɛ kwan so petro no yɛhu ɛba fam ɛbɛdu baabi a ɛsɛ sɛ yɛhu biribi a yɛbɛhyia na yɛatena ase na yɛhu biribi baabi ɛba de yɛhu na mmanu sɛ animanim yiaa no yɛde yɛsa wɔka lɔre fɛ no yɛtumi tu anamɔkɔ wɔn mu a aban de ahyɛ ɔmo nsa sɛ ɔmo nkra fa ho bra yɛne ɔmo kɔdi nkuta ho sɛ wobɛkae a bosumi bɛyɛ nsia anaa nsuo ni drabafoɔ ghana ha de kogya bɔyɛ kaa ho yɛte ntɛsɛ kɔkyerɛ aban sɛ yɛne ɔmo a ɔmo fafa ho no ɛhyiaeɛ no ɔmo sɛ deɛ ɛnyɛ ɔmo a sɛnka tuo na egugu petro soɔ no diesel soɔ no tie hwia so a yɛn ma ɔmo tutu petro mu saa etie de ade sɛ de kɔtɔ aban nim yɛ kɔtɔ no yɛ hu emuaye bia de hia sɛ petro no kwa na ɛkɔ soro enti de yɛ ka ne sɛ petro na ɛba fam no yɛ ne spare parts for aboso ka magazine for empelifo nyina so behia ne yɛ akyerɛ bi mu sɛ ese nneɛma na mututu mu no petro no ba fam na mudwene ho sɛn saa nkuta wudie ho nyinaa kɔ so na ehu behia ɛne die kwan so yɛn sisi pasiafo yɛ gph anasɛ ekuo empelifo no yɛ dadaba ne akɔntufoɔ ntɛm yɛma dabani sisi kɔntuni yɛma kɔntuni so ɛnsi dabani ebi sɛ bɛsɛ sɛ paase nneɛma nneɛma mbɔdi nyinaa no so no ɛkɔ fam kakra kwa biara so no yɛbɛyɛ bibi wɔ lɔre fɛ no alhaji sumaila boakye wɔyɛ asante mantamu titrani ɛde gp arutu na ɛno akyi ana yɛne asante mantamu titrani de ma garages owura Anthony Opon edi nkɔmɔ ne busan sɛ ɔfa Anthony sɛ asɛm no ankasa ne ka no yɛka ne sɛn baabi a wɔtɔ no spare part ɛne boɔ dodo a sɛ abɛtɔ so a ama ogyina so ɛka saa nsɛm baa yɛka sɛ nneɛma boɔ nkɔ so deɛ na yɛboa na sɛnea dɔla no si pagya ne mu baabi ɛkɔduruyɛ nneɛma boɔ a yɛ den ɛwɔ amanɔne yɛfiri yɛtua a ne boɔ yɛ den duty yɛtua ɔpɔ yɛbosia nsi ho a akɔ soro nti no ama sisi a biribiaa ɛboɔ no yɛka sɛ mpagya yɛde a na yɛboa na yɛnim sɛnea ɔno gyina so a ɔde gyina ɛka sɛ ɛno nti ɛna ma ɔmo nso mpɛ sɛ ɔmbɛtɔ mpɛtoro no so ɔmo mbɛte ɔmo ka boɔ no dollar yi nyama afɔmana dollar yi nneɛma boɔ ɛnti ɛwɔ yɛn side deɛ ni ho kwan bɛba so akyɛ baa deɛ ba mmerɛ bia dodoɔ na sɛdeɛ ɔmo ka kyerɛ yɛn ne sɛ petro boɔ ayɛ den nti na ɔmo to kaa fɛ mu ɔmo mmɛgyina ɔka sɛ ɔmo pɛnt mu based on spare parts boɔ da nti sɛ ɛne sɛ petro na ɔmo de excuse ne yɛde to mu ma wɔn ne sɛ so ate ne sɛ mo te so a na biribi wɔ hɔ na mbɛtumi ayɛ afɔ a ɔmo nyɛ ɛntu saa na ɔmo no da sɛ ɔmo de ba bɛhyɛ yɛn no yɛde ɛnyɛ hwee ɛne yɛ a ɛtwagu yɛyi ɛyɛ owura Anthony Opon asante mantam titrani ɛde ma garages December boso da to so don so ye da sonko a NDC amanyɔkuo no ayi asi hɔ sɛ wɔn de ba bɛto aba no ayi mpanyimfo a wɔbɛdi amanyɔkuo no anim yenim sɛ aka to ne bro no ɔman no yɛkɔ akɔdi bro nyanti ye da sonko pa ɛsa ye da kɛseɛ san so de ma wɔnom na ɛno na kane ma panyewura John Dramani Mahama wɔkɔto asra Ghana fo sɛ wedi wɔ sra da wiasim so nsuo wɔ ne nsuo ketwa bi ensua
ne sa no tiri wo sra Ghana fo se semporo nipa ba sempema hanum wo bi anya 10 Ghana series na wo sende de aboa NDC amanyako no a anka beboa wo mu ye pa sane be ya won mu dwumadi sonko da wo mani mu no wo betumi adi ama no ye wo se de wo don sem na ode manemum anya chenchena atwan se woni bi kura fabra na sasem no a ye wura kan ye no nyame anim ni aka dodo no akoma ebi mu so so ahye won mahoroba ye no so so asem atwetwere ba ho na wa bra kan ma panye wura John Dramani Mahama wakasa no ya twe bi gu afidie so mo yankotie bi emfamra sesia abusiamo franchise afidie ne de ye adwuma enti akam kakra ya bomodia sayensa abesan so akan ne no na yabo ede amamo mama yenkotie ene ne mrasesia executive for the party. The National Democratic Congress will hold its 10th National Delegates Congress on the 17th of December 2022 to elect a new set of national executives for the party. In all, about 9,000 constituency, regional, and national executives who are accredited delegates to the Congress will be transported to Accra and accommodated. The party needs your support. Abusiamo franchise don't ya be pass akwakoba na sa kanema panyora John Dramani Mahama nene no na ne yebomodi ase yebebodi ama wona so nwomra da ase na no odin pa esende nene nti wo bosa de ya anya de nene no yete yesremu ada monfa enche yetoa ensem no eso owura kwaku afriye oyoman soafo a wo hwe kwadwuma ene ne ntoto ye ho nsam so na anu ada na oye ne se sade enuane ne si aka wura mu no se wamfa enuane na makura kase mu a ye ne yekopa bi ato akoye ndwuma ahodo no enya de se ebenya bie ya ehu adanse die nyina Sompa TV Sompa efa dawroma ye kyerɛkyerɛ mu kyerɛ mu a free nkramanta no mu a ade hye bi etuminika ekoye ekopa bode ne banche ne nema bi eka ho etoye na wasa down money ade aba santimantan kropo kumase hasei na kumase no Minister of Food and Agriculture twanti afrɛ se mofa na akeka won hui omoso botare nyina sese be ya yebenya nuane ya ne bo wo fom na asemase na so obenten a okopa bi ato ago fufu adi o ana so de koye den wono so benya bi na ena no pa ebra na dwumade no ekoso ewo Jubilee Park ye ewo kumase hasei no na ye nua be ma Kwame Wuredu ewo honom Kwame ne adwadefo no bi ekasai me bae no mani agime amatobi me ntan kodwom ma be ne kodwom but me bae no I think the price never hand come up inti kodwom a ye hwese ye ma no nso eja so be yiro mo hona o matete bo nso se de mbeto ne ha no kakra bia nso a mo yire so market too much inti things I have prices na aduane na okay ye de ba pisi ni apentum cost 45 cedis pe me kumba bibri 5 cedis ba be come market on be ba kokra ma be 10 cedis so they just have to be fair na cause we go be be say hu ne se eye me kra na menim na mente iti me ba ha last week ena wo mo kan enti enne me de me ma ba school na me se me ba be hwese no kra ampa me ba nso no kra de ma bodie ma to bodie ya me to enimi enu nyina 15 cedis enti eye chance de ye to no wodwom no te mo nkoso amfamla ya bisa abe ya bisa nwo ya bisa adwonwo ni nyina aye aduane esese yenye bi abe ye ntimi nto ti ntimi ni abe nkwan ye ntimi ni nwo ye besere mo asem nkoso amfamla ye beba ye konso ye beka che ye nuanom afofra wo monte ye me na mente obi ne kan ye na me se me behwe the modiato mo so some person mo ye no very good ebe ma aduane ye pese nsaka di no ye betimi ade obia betimi ato ne sika wanya bia no betimi da beto bi say 5 cities or 10 cities o benya bi e wo ha to the campaign edwom de na me free say ha no beto no ha no ma ebe boa ene mba me to board ye wode mienu de kuta mi e mo de mam 30 cities Kwame Wuredu amana nso ho a wone pani kwankyere fo hwekua dwuma ho nsem so wa santemantamu etinkomo ne den ene Reverend John Manu ono so asemode ma Kwame Wuredu nie that's anopa nso no se na di kankan no planting for food and job edwa no egusu ye ya kuzi se afi no beko na wie ye de ewura foforo
na enewa behu yɛde bɔdeɛ aba bɔdeɛ no yɛde load saa kia no enan ɛne yɛde aba ranu na de ba ku bi afa kia load mienu ɛna afei yɛde gari aba yɛde beans aba afei yɛ spring onion ne vegetables no de na ɛwɔ hɔ deda nti sɛ gari ne beans no na abɛka ho yɛ local rice nso wɔ ha twɛn sɛ nka yɛnuanom bi de yi catfish a yɛaho ɔno ne di ho nkɔmmɔ ka na kɛsɛ last week na ɔde ba enti no kwasɛ no wotumi sɛ sesei no nneɛma no pagya na pagya wo sɛ yɛhyɛ aseɛ no na bɔdeɛ no koraa mantɛ na deɛ bɔdeɛ no yɛma ne banura anwummerɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ anɔpɛi no obiara bɛdu ha na ɛkɔ no na bɔdeɛ wa nti nyame adom bɔdeɛ na atu atɛsɛ no sɛ wobɛka ntɔkwa wɔ ha bɔdeɛ na ɛbɛhwɛ na yɛbɔ mpaeɛ sɛ ɛbɛtoa so a na amanfo nso nyinaa nya nti yɛto sa frɛ obi biara sɛ ɔmfa n'ani nkyerɛ Jubilee Park ɛbɛn prɛmpa same hɔ na planting for food and job idwa no ɛkɔ so kuada no ya wei ɛyɛ asantema ntam pani kwankyerɛfo a ɔhwɛ kwa adwuma ho nsɛm so Reverend John Manu na sɛdeɛ mede kan eti a wona so ɛwɔ saa kaseɛ mu no yɛnua bɛma Kwame Redu ɛne si anan mu ɛwɔ hɔ Kwame afisia pa o afin kɔmɛtɛ kɔmna na bronya wo de me fan kɔmna ja bebi ɔwɔ kɔ de makro kɔmna me da so de abjudi boy nkɔmɔ Jubilee Park sɛ ɛkɔsɛn kɔmna sɛdeɛ wɔdi kan de atete mu a ma reverence so akane de ato so no saa be mpempi a mekɛsɛ yi sɛ wohwɛ Jubilee Park ha de ma bɔdeɛ ka akɛseɛ bɛ 9 ne sisi ha de mu a mpanifoɔ asɔfoɔ ne nyinaa yɛ agriculture ho dwumadi a ɛkɔɔ soɔ anaa akɔ soɔ wɔ man sɛ de bɛboa ama afuafoɔ a ɔmo nso so ebi ɛwɔ ɔmo nsɛm anaasɛ ɔmo nidie anaa yɛnnuanom ɔmo so wakura kɛseɛ mu a ɔmo nso nnuane a ne bɔɔdene bɛyɛ bi adi no ɛno nam so ma agriculture foɔ mpanifoɔ ɛnɛ ɔmo de bɔɔdeɛ kaa bɛka ɛka akɛseɛ maako nan ɛmu bɔɔdeɛ ma kɔmɛ no sɛ wobɛhwɛ a bɔɔdeɛ no yɛ apɛntu ankasa a ɛnyɛ asɛm ketewa kɛseɛ kyɛ sɛ kama ɛboɔ no so ɛda fam sɛ twoo woyi baako a sididu wobɛnya sididu no wobɛnya sidi aduonu wobɛnya ne nyinaa yɛ adeɛ ɛkɔ so wɔ ha no kɔmna sɛdeɛ ɔpanin no kaeɛ no mɛdi m'ani kuri bɛhwɛ deɛ kɔmna bɔɔdeɛ no deɛ sɛ tum ha ani a woanhwɛ yie a wobɛka ntɔkwa ɛnɛ awiei wɔ ha no mu deɛ a bɔɔdeɛ ne yɛde boboro wɔ ɛno akyiri no wɔde yɛde ɛmo yɛn local rice bi ɛnso so bɔtɔm ahodoɔ wɔ ha ɛfi adua a yɛdua no yɛayɛ man mu ne nyinaa kɔmna bi wɔ ha ɛna gari ahodoɔ a ɛno nso so no yɛayɛ ne man mu a yɛne ayɛ die kɔmna sɛ yɛdie sukuu na ɔpɛ bi ama wo nua ama ɔno nso wɔde akɔ sukuu a ɛnyɛ na bɔmmɔden a na etiefo a wɔn tie nyinaa no wɔn mmɔden so mbɛba Jubilee Park asisi a mekɛsɛ yi na aduane a ebu wɔ ha no mu na agriculturefoɔ abɔ mmɔden ɛde abɛsum ha no yɛmra nneɛma to bi mfankuo fi sɛ ɛboɔ no yɛbi sɛ ahodoɔ sɛ ne boɔ no wɔ fam koraa ɛkyɛn deɛ a wobɛkɔ dwa so a wobɛnya no nti ha deɛ akuafoɔ ne wɔn a wɔpɛ aduane ato adi deɛ woba Jubilee Park ha no ma kɔmna abɔdi wɔ ha nti amanfoɔ mmra na ɔmmɛnyɛ bi nkɔsum ɔmo ɛho adi a na Kwame wɔm se wei no ɔmo de nafua sɛn na ɛyɛ kɔmna nafua no ɔyɛ ɔpanin no hyɛ aseɛ no dwumadie no wɔyɛ no ukura nti kama sɛ na wɔtwe no mu ananu bi a ɛyɛ wɔ ukura da ne yɛ wɔ da biara no woba ha no mu a dwumadie no ɛyɛ ade so atosodeɛ ahodoɔ nyinaa bi ka ho nti nanu ɛyɛ ɛnɛ ukura yi ɛna ɛkyɛn yɛ wɔ na ano atwa mu no wobae ɛna ɛnɛ so mo aba ɛkyɛn a wɔbɛtoa so na wɔtwe bi anim so nanu ukura ne yɛ wɔ da biara so deɛ wɔn bɛsan aba kɔpem sɛ ɛbɛfu na wie mpo ne ntwa mu nyinaa no ɔma dwumadie no mpanimfoɔ kyerɛ mu a wɔn de bɔɔdeɛ aduane ahodoɔ a ɛsɛ sɛ wɔn de ba ma atɔfo nyɛ bi tɔgye gonyi ma anigye ba no wɔn bɛkɔ so ade aba ama amanfoɔ anya bi atɔ ha sɛn na amanfoɔ ahokeka ɛwɔ ne tɔ no mu ɛsiteɛ kɔmna anɔpa deɛ ɛbɛduru ha no na dodoɔ no nhyɛ dɛ nyante na afi a obi bɛtɔ obi de kɔɔyɛ ɛho dawubɔ maako kɔmna wobɛhwɛ nipa do a ɛwɔ ha no mu a ɛhyɛ ani a ɛkyerɛ sɛ wɔn a wɔnya bi tɔɔyɛ a wɔde kɔ abɔnten kɔbɔ amanneɛ no afei nipa no baa na wɔn ba bɔɔdeɛ no so wɔn gu so a kɔmna yi a na wɔn yi kɔ ɛne local rice ne adeade a nti sɛ deɛ
atɔfoɔ no deɛ obi aba no bisa na so we deɛ fukyɛn dom deɛ nti ɔmo biso aba no mo ba kakra kama kɔbra ti bɔdeɛ wei no ɔmo de firi he ɔmo de firi fa he ne baayɛ ba kumase bɔdeɛ wei yɛ bi sɛ ne so ɔmo de firi asante akyem ɛne ne mpɔtam hɔ nom no saa bere ɔmo de aba abɛduru na ɔmo kyerɛ mu a efi ɛsena ne ne na wɔtwe mu so kɔ no so no ɔmo bɛsan de bi so ahwɛ nkraman mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ nkranfoɔ so ebɛtumi anya bi nti asante akyem saa bere no ɛhɔ deɛ ɛna ɔmo atwe ɛde aba atɔfoɔ nye bia ɛto saa bere a nti wɔne reverend John Manu di nkɔmmɔ no na botae ne sɛ ɔmo de kyerɛ sɛ nnuane wɔ hɔ anaasɛ nnuane boɔ nyɛ den kɔmna baby a wɔn di free ba no na obi sɛ ana mekyɛ sɛ wei no ne end product no ɛne sɛ aduane wɔ hɔ anaasɛ nnuane no ne boɔ ɛnyɛ den kɔmna sɛ mitumi deɛ wɔn de bɛgu asinti adeɛ ɛnyɛ adeɛ a ne boɔ den sɛdeɛ medical kyerɛkyerɛ mu sɛ kwame na mekyerɛ sɛ nnuane a abɛbu hɔ sesie yi a wode ho amanebɔ ɛbɔ yɛn no botaeɛ no ne the end resource no ɛne sɛ wɔn de kyerɛ sɛ aduane wɔ hɔ na ne boɔ ɛnyɛ dene anaasɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ nnuane ho ayɛ dene sɛdeɛ Ghanafoɔ bi ɛka no no. Akɔla wo yɛ sɛdeɛ bɔɔde esum kaa mu bɛbɛgu hɔ no ma anyɛ yie kora no wanhwɛ a ɛkyena nkoa ne nkoa bɛbɛtumi abere no a ɛyɛ sɛ kɔbna bɔɔdeɛ no deɛ esum hɔ ankasa a ɔmo kyerɛ mu a ɔmo bɛtumi anya bie asan de aba ne mmoro so ne mmoro so nti kɔbna aduane no deɛ aba afei sɛdeɛ nsuo tɔɔɛ no for ewura menu na pamfo mo ba ha ne kyerɛ sɛ aduane deɛ esum kwa yi bu hɔ a ɔmo bɛtumi ade aba nya de bɛtumi ahyɛto ne ti nyina fa no bɔɔdeɛ ne adom bɛkɔ so atumi de bi aba ma ayi nti ya aduane deɛ ɔbɛn sɛ ɔmo sika deɛ ne sɛ ɛnhyɛto nti ɛbɛ ne nka bɛ na bɛkyerɛ sɛ kwa yi mu hɔ no ɛbɛba no bɛfiri atɔtɔ so aba ne bɛhu sɛ bi da so wɔ hɔ anaasɛ bi ɛni hɔ nti sisi mprempren de kɔna ba ma bɔɔdeɛ no esum ha no mu a yɛwura kyerɛ sɛ ɔmo bɛsan de foforɔ no baa ɔmo bɛba efiri Kwame baby a wogya no Reverend John Manu wɔ wo nkyɛn ana saa baby yɛwura wɔ Africa kakra bi a watu ka no ho aba nti wɔba abɛgye sɛ deɛ yɛpɛ sɛ yɛbi sɛ no bia bɛtumi nyina agu ahomasa ma amanfoɔ so atie san sɛ baabi ahwɛ amanfoɔ aso bia ɛsi nya na amanfoɔ so hu deɛ ɛkɔ so wɔ hakɔna meka sɛ bi hɔ nka mebusa ne nsɛm mmienu bi ma ne yi ma no nto deɛ waka ne saa no ma yɛmfa nsi yɛbɛsan ba hɔ bi mu wae mate kɔmna yɛda ase papa yɛnua bɛma Kwame Redo ane yɛte ne nka de firi Kumasi Jubilee Park na memenda aba na wɔtwe mmienu pɛpɛɛpɛ na kyɛ sɛ yɛsi bronyadua ɛkɔba no saa no a anwuma hodoɔ yɛ agye twi aba abraman ne ahyɛ aseɛ na yɛbɔ bi obi nka sɛ 24 kɔ kurom ne ho nwom bebrebe na saa nwom wɔ hyɛ sɛ ɛbɔ a na kyɛ sɛ biribi yɛ kyerɛw sɛ akristofoɔ gyidie muo ne yɛhyehyɛ muo no yɛhunu sɛ saa brɛ wei no ka biribi akyerɛ sɛ yɛawo agyenkwa ɛnyɛ no nko wiase amansa nyinaa yɛhunu sɛ afe no akɔ aporo asan so aba abɛto yɛ biem adom no adom yɛ biem asan so ama nnɛ yi yɛsan so kɔ akɔtwa afoforɔ nti kɔba no saa no a na nya gorɔ na nka na tete no ne maame nom hyɛ da kɔ dwom kɔdi dwa ɛne ɔbɛhwɛ mo anwa kyɛ sɛ hɔ na wɔhwɛ dwɔrɔfoɔ ankasa ne akokɔ wowie aburo nya atade no wahyɛ ne kama no ahwe buro nya kyɛ ɛne wɔn mpaboa sɛ tie ne efiri ha kɔka nyame ani wotumi hyɛ de kɔ school nyina sɛ kwabena yɛ bi menkayo okay ni ewura fiefiem ni ekoya na sulala mejimbro nyadeɛ nanso nanu ɔma asesa ene ko bi kura se amfa no tilapia nti bibia de pefe sɛ ensakraya bawie mu paa nanu ɔma asesa no nyinaa muo no ya awofo no hwɛ kwan foforo so a wɔn bɛfa so ama bronya no atumi ayende ene yobakɔ monte so wege ne yɛtɔ entade ne yɛtɔ emo ne yɛtɔ wobia ne man na busua ene edi omu de ena yakɔ monte so kɔhwɛ sane ya wege ene nneɔma ahodo edu bronya yɛtɔ paa no ɛho dwadie asase a ɛkɔ yɛkɔ ma no so ne ne ama ne boni afie gye wakɔde akɔkɔdi ho enkomo wɔba fie afihia pa o afin komenti akosia ena kɔ dwom ne dwom te sɛ na dwom bɔkɔ bibia de na akwam na enema bo na ɛkɔ soro paa nyansam keto akra abronya ya ebe nyina achi hwɛ ɔmo just edwa yɛ slow sedenka yɛbɛdi bronya utimu sɛ yudru Kumasi Central Market a nipa ba apɛ so a ojon ho a ɛngye utwa ho ɛntwa no ɛnna nipa isɛ da ni krom sa because amanfo bebre na esu sɛ sika ɛho ayɛden na nam so ɔba fia kasa yɛ tiewa
And I'm so me ba pro say me kwa hwe nwi bu on say do bronya say ya eya na oba bia pese no ho ye fe ni tiri ho ye fe se na be ya obetimi abo life kama na abra me di mani efefa mu me nenam enwi ajosuo no enyi bu ya de ekọ nani papa kosia obeje di say oba sima first etimi ton 10 cedis 12 cedis 13 cedis ni ade say who to oba sima ade say okuta 28 cedis and say no etimi ato oba sima internet say oba yusu ni miensa uchem ko be 200 cedis so and I say bia e be 100 cedis because they all bonus so no so be charge enyi bi te say Daniela Tyra any Afro best ne de keka ka ho ni nyina bo ekosoro na wig ya ubo kon route mi tambu tuti kra de eno squad de ne bo e ya de ahuri ye pa enam so ma me busa ya ma me no mo tonton wig sa de ntina ene ma bo akosoro sa de duty ana say de ade a enom si duty ne de ebi wom sa de but e ya petrol na ahuri kosoro no eno na ma bibia bo aye den ena o mai mu susu ne si atutu bbm enti atutu bbm de so mo susu atutu omu bbm na me ne ya ma me no di nkomo no nsem sei enom di tuja ya kwa ni so yo no yo best man ade o de koto ye no ne boa ye so no so to ba si enti anya ya na enya wo mu si ya ne mani si ko no best man atifo ne ye 27 series and I will come back 20 oh we need the dos we need ya fabi wa ha na nwi nyina so ye no China South Korea no na so Canada ya fabi wa and international tickets in 0249 number no 00 and Daniela quick edit and investment micro credit duty ni mo de me fan schedule si bia ne man si ko na ma e bonus so ayesa mi ti fan schedule awusia ya mariboni afia ajewa akwade ne ko monten so a woni enuan ma wo moton wig enso ekodi nkomo yi number pa na wokai oh jingle bell san wa na eja edu bro nya na na gospel mu nso enyumbe na wokai na gospel mu bro nya nyumbu ho sa ho afia kwa pa dabi kai mi na ye wo stress so anajo oh yeah ye de ye hwe nyan na ye hunu ya ne se ensoroma kese bi na epui enti ehu kese boyen Radebo for da no hu adi ena o ka kire yen se ma yen suro nyeri asempa eye niji a be ye wiase nyina de na me de bra mu every se wa wo agenkwa no ene Kristo awurade no ama mo David ma na ne nsankyere ne se mo behu akokọ ha ye da mu adi didaka mu ha ye de ntoma akekere no ewuhene ye tonyo free mu ha esro asofo don bebre oba be ka abofo no ho oto aye yi nyoma nyankopon bonse mame ye kwaya nim owura yire Linda nyako yebo a wo ye panimpa edema abronoma foundation na eyeku a enhye abayase na tie wo se ebi wo hono mu a wonam wo abon se akokora pa o be se mfinsia aduokono wo konfinsia wo ha no ne abaya bi tware ka akwam asa okotua ne school fees wo kɔwe no wo bi nso wo hono mu a waka wiom dika ama dwuro no nyina kɔ no okope obi nantem abie hɔ ya kyerɛ sɛ ace ani gono syphilis atu atesese ya na ma me kyerɛ sɛ Ghana Ace Commission ana de nkuntabuo bae no no eka bi kura kyerɛ sɛ wɔn ya wɔnya mfinhyia edunum kosi aduonu nan no de what nkuntabuo ne sɛ ne sitie 4757 ana ye wɔn nkuntabuo mu na sɛ wo de kɔ ha nkyekemu a na eye aduowotwe miensa na sɛ exam score a nkonya A1 wo na wo kɔ wani mu no eyade ha dwe papa na wo se ne hwehwɛ mu kakra beda di sɛ obi wo hono mu a kɔfare ba mema kɔfare ba ya wo kɔfa no de abɛyɛ wo ba no ade wo ba no de wote ho a kɔpem sɛ obewu sɛ akɔso ate ne de hu woni ba bia kɔgya obewuo en koa no bɛgye na home awie wa no pa wesinisi ɛyɛ wanya wesinisi saa na wo so mema ne bi wo ha obusa wo mu asɛm a na den tina wo fa akra ketekete so say catch them young and shall be yours forever nkora no kora no fa mu nkumankuma mu saa no a edu anopa na akɔkye abrewa a otim say enema kwaye ma wo pa ne mo kɔfa kyenkyere atwafo no bi de a gye sɛ kɔpɛtete bento apa na ade abɛsa ye sɛ
amanfo keka nsam ngongonai eyade ha dwen pa Madisa dear kese pa kwama mema. Ya papa no menua mema no. Me pamocho catch them young no. Omi enyai. Let's protect our girls. The entire America say say bribia statistics HIV ho beba no. Ye hu say a man ye more affected. Adentia because we are the recipient. We always at the receiving end. Nti ema ye cases na ekosoro. Oba nso nya okuta nkora. Otimi de ma akora. De ma ne ma emponi kunu. E affect a lot of people. Nti mesremo catch them young. Omi entwa so. Help protect our girls. Allow them to mature before you harvest them. The mesrene se mrene brown no. Ebeko so abodewru. Nyama amansan hu se ehia pa se obia beko no akotese no hu ne HIV status. Na so hu status a ebo ma wutime bo ho ban. Eno so kura abo ma se HIV no spread no esote. Wo emfa ho ne ba bia wo hu se me ye positive ana se me ye negative. Me de me fi se wo hu status a ebebo na wa wutime abo ho ban. Na afen so say HIV is spreading no eso. Emema ba epe catch them young and shall be yours forever. Prem to breka se ne guso ayade ma wo no Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 na yeba ensam no bebre aka kira yade ebeso mo twen sisi a yeba. Ghana fue. Yay! Fido asisemo, my people. Fido transformed them app. The new Fido app is pink and much more. Yes, your loans got quicker, simpler, and friendlier. And your loans in Kwa, ya add the Fido score. Ya de Pwauma unya besia kesie. Any insihu kakra bipe. Entifa wo Android phone. Na install it Fido app every Google Play Store. Sisia. Anna dial *711*999#. Channel Sosa Comfortos. Fido any agent bia. Untieska ansiyama obesia. Ekwaya befaso enya loan. And say ube download the app no ewo Google Play Store. Fido. Fido. Endless opportunities. Sompa. Abusia bada mo sesema jebratwan ye tawo ye kwapo ye mantemu. Na atetena ni adema wono mu a wo mo honam dia na kwa ba bia didam wo epoyamantemu yowra samo sapon boaten ene obo aban na ba so kire se gina ya aban no wasie se tobuta hodo wo san so ba bia dodo no ano wo mo ni age hu yi pa wo se wei eya na motu ede pefe kire sampa wo mo so hodo na wo mo su no aban no atie dia ma wonom na mo wo no koto asra aban no se na ni kire ya wo no nya bi famwa se ne be no manfo bi no aban no de wo no ka no wo betumi ansa aka wo no makatua wo no yama ne boni nyako abro no maye wo sunyan 98.9 ene di sa enkomo yi ya ho den no enyina so ne ende honti no e de pa na ebeye iti to butu na aban de ba na ebo ayen yi pa iti yebo aban na so se ode se adwuma no e ma ayen krofo no yemu adwuma de begu ye no ha ayen ama ye betena fi ayen se bibiri di ama iti se 2023 aban de ase ne budget so sa de aban de ya na me no mi no nyina mo bebo ayen na ya aban ase na ya kanfo Ghana ban the modern bob washa se obesa de se adwumedi aba no ye da aban se de pena so pa na ye kasa no de to so mi no so me se busa de to so mi no so besa sere aban se oye so de ba na de omo ya mani bi asa na omo ya mani nti ye yam hihye yen se bi a no ma fa ye krofo ni bi mu nkere de ye sa da ye sa ye ye sere aban se omo ya mani ye mu se omo ya mani ko e pa na chona da ro ma ya sa da ya sa yem e pa na chese kai de bi ni de bi asem ke sara aban se on kai na wo hu ye mo bo no on kai hu se ho sam se o se nyina so na o twini ni be de nyina so no de na na ni sa nyina so na ye di ho no ye tena ne fo pa so ye hu de ye ne wa brabo to on kai na on sa emfa abra mo to butu no no na o de ye dwuma ye fo no bibiri ka edie na e ka wo enso abana boro ho wode atue bi ama yenkrofo ya yuni se akakakra bi de aka ne mama akoma bi de bi adodo na de wetimi atua nti so a de sere abana se ya kana so ohwe na onye mfama anu chiro wasanso de to aban wanim se common fund ya de ma won mo a wo mo de dem no wo basra aban no se won hwe na woni hu dwuma biu ye ke kwase abana be ya pa ye common fund na ye
time no my ovens and the scared the baby and a holiday. And I saw my is council 1,500 2,000 or so and come market into me talk it is a ban say won't be a common fund percentage, Now what you do say and 10% crack the budget. I say your doors papa the doors. Osuani ayotene nkan aye poyeman temu titena ne dema yenuanmu a wo modi demo ora samo sapon boatin ya demo de na ewura mu na eye FIDO eye fido sikasam de ehu hia yie pa ne saye ntisa wonu obi di nkomo na eye ade efa sikasam ho a eye ama wadwene mu nda ho ne ma wani nda ho pa nyesa obebu efisa asase so aye ba ne awia yase aye wei obia botaye ne se obenya sika nanso obia ne kwan ofa so a wonya sika obi fa kwantia obi fa kwantenten obi bodani na wonya sika na mo se bia saa niema no anipa ne bi ye ne bia wo ntimi nya eye tietia tena wo dem wo de samonan wo dide kura wo de fa wo phone de wo hia yo Android phone na kwa Google Play Store ne download app ne bi wo dale a star 711 star no abo 9 ne miensa no mia as asem bebu sa obia no wo de yia no eno ano no eye fido wose bro nyan bagi sika kodidi de wo huni obetum bum sa ede amount awia yi ebia wo fo ka si fom no won se wo hu nya wuye aso won se wo yefro mu sanfro bi sa anadwo mu ne kwoto ha no mu na kwoto wo mu ne kwoto no mu na kwoto wa sa wo huro de wa sa wo de asa me nyare me ntia po bi na ha wo wonu mu ato a wontimi nidi a wonsa buo ne nema nkoye mfama wa ti adura meka ho asam kire waduro wei sa woni mo bi a wo sa ate bia wo bi na wo ma ne sa aduro ni bia bro nyan wo be chi na ntwa be chew eye haban heba mister aduro no enya nwono ena egu mini mu a nyunyunu kama eye adwuma senkonya wo nipadua no wo se nya gu mini mu a bedu ya munu ano wo sa afa ne mfifra start ifiriw na eye yare ne di firi ho prekope ne science obi a wanu bibia se haban heba mister de eye semansia prekope ne science ye ni ho agorokora ntime sraw ba bi e ton drugstore bia dane heba apidan colinac any mistake heba nyina no ebi wo ho ba bia ya wonam bia no wo se haban heba mister na me pe ho asem atie na wonim bibi hwe nyame ya adom a wo ho efiada eterechi fiada ye wo de se wontie bi da wo de ti asem a mekan se bi obaka se kwabena me na me pe kasa nya kasa na me pe me kana asem na akyerɛw kanadi akompare kwa Japan ne ho asem na ye kan de kyerɛ wo ne science ya to din cans a enti wo te cans a no a na wo hunu se ba bi asem no efiri eba ne nyina ene se kanadi akompare kwa Japan ya wo ya sensen to amrase badwane no na ni so ade hunu ne botaye na kyiri nsem ne ho nsem enwuma wa biebie emfasode aga na nya firi no so na ni so ade hunu wo hwe kunafo enyanka ewisia moborofo eyado ya hodo na ne botaye na ni so ade hunu no se obekura frank adema NPP amanyokuo no na nyame ya adomo a ye de kokromotini ma no a na obayo mampani no saa nsem no mu nsem ne akyerɛkyerɛ mu hwehwe ho edigu ho ma wo ne science mpanifo no ba de akyerɛ wadwen bia no ye makwan ma wobisa na de wonte ase no ya kyerɛ mu na ye de akyerɛ wo ya to din kens a efiada bia ne ba wakwam awia no mienu kosu no miensa afa yemfa prage ana yemfa huba na ye nuruta no so apatrapa na menka ase minkyerɛ hwɛ ye sita no so apatrapa wo ho kwan na da ha no ene kwa be heba clinic ho no wo de wusi ho kra prosifo ne gina ho no buso mo se wo kwa be heba center wonya aduru abe ho no mo a obi nka nkyerɛ wo efiri se wone a wo ya bibiduro no abe de ne damu sonko kyerɛ se maame abe de no wono wa kyemu mienu ɛna nye se bia wo bɛkɔ no onkoto abe wo ho biaye bebre wo ho no mo bɛkɔ onkoto doctor no yes doctor afa ha yes okodidi yes ne okodwa ne ba ne nyina no a long story ɛho hia ɛna ye nkasa bebre nso nkyerɛ wo ye de ne wusim kunwa na ye bua yare no kumfo ye de sa na ye no ye bua yare no kumfo wa be kaiba clinic ho no no a na wo momu no wo no kofie ne ya gye yare na to ho nti kukuo no ba ya gye yare no tum na wo momu kofie wo de anigye se ya kofie yare de hia efiri wutiri nwi ebeka wo mawure si fam wo henefa wo ha ne wo ha wo zigi ne wo zaga anase wo bi de aduro kura ka yare no ama yare no bu afu yare no so obeku ato atwena fi kura bronya wo ma wo ni bia enkasa nye bebre bia waton japade wa hu faso bia obi abukom agi usika hwan doctor hwan center wo bukom agi usika wo de yedin fo asem nyina koma be heba clinic ena de ye hunhum fam so ye kono straight e wo hunhum ye de mpa ye ta kire de mawo yare ben obetu ase de amawo tano so patrapa new site ya wona da roma ena wie wo bo aye na ye de adwenche ne bi eba mom ye nkopon kase no so ne hwe adwenche a mode abere no bi master plan akentampo junior akwasi osesen
Wase mampanyin na do wɔyɛ mampanyin na nyame anim ni wɔtie asɛm papaapa kɔfo ha ne amane ne nyinaa de nanim adagya ya wonim sɛ nkakra wɔbɛhwɛ no wasisi ne nyinaa no kwan kyia kɛsɛ nkɔmɔ no nyafo Steven Ntim NPP national chairman no kwadwo poku nso ni wɔse ato nso dwom hɔ no ma ɛna wɔhwɛ ye adi free kwadwo kro no asan so de aba biem ɛnana kua moaboa ten ɛna wɔkyerɛ sɛ AK Dr. Baumia is coming na birthday sonkonkoma Mimi Dia Deputy National Women's Organizer NPP panchom me enkoye ni mo ene yehwe de akire oyibo boate ne behin no ne de afi no se ye mampanyi nado waya de o rewe ya akwakobiye waya de papa kwadwo pokukro no asan so de aba yenkoye nim na nakua mo aboate de no so yakenkan yenko wo ahena kwasi a champon kwache and was a good afternoon o ni Dominic na Ablekumanov abaton peso aso no ne die efri we dey was ra ban no se woni mpanyimfo ahodo bi ntena se won mon kasa pa na sa debt exchange program no yentimi emfa anuoma ngu nsani ani yenhwe de beboa de moa yenyin firim se ne be ya ebetumi abo man no ayo yemfa ensisan se de ban kamia se mo sende dodo no a osai rich was more fire Sompa TV ne Sompa FM. Here's last so die nie o Patriotic Voices and no so kasai. Was a mampanyi na do ye mo moni adwuma. My idea pa mra she odwafon so ye da mo ase. Se 2023 budget no mo so magia tum. Abusia ye gina we so ye den nsam nyina esi. Yemfa seda emma koku averenika jando. Wahene ni amakranche sofmame premani. Enu achi no akosua somoa ono so eka ho bi nana ya obo ma Libya bogia wokọ MC ho a ya wakiola ya was school fees PK Rocky Rexford Godfred ni kachwe enafei kaye nyina ya damo ase ye ma ye remfi kwa me redu akua nyakwa abronoma enafei wochia minimo nana ya Grace wonu nyina aka ho bi na afia ajewa akode Erica Simon nso edimu tintiman ana wiya medin ene akosua ajewa akode boaten menemenia nana kwabra kese ye sore so ama Rocky na ansa ne ye be sore so no nsam ne nyina yensamfo panyi owura sante ebo Benedict ne dom sem na kwabi ena ye kwabena ntwibo asiako wo Sika FM ro no abonema na se akokọ asense ena na woda enti kwabena ntwibo asiako ye mo awoda pa na we afieje wan kwa na betumi akire mu afieje wadia ne anofo mbrejo afieje wa kwa de nti kwa branch bo sia kon akokọ asense no Sika FM na wo ye mo awoda pawate nyame won hyira wo se wo ye bro nyaba nyame won nom wo pa kwatenten ahoden wom na nyame ya adom afesese ya se de bro nyane kama edi ama afiese na wo be ye oye wodo betena yie pa nti wo free ha no afre no naja wapa baby pa ed watena ebusua ya sore so akona nwum a Rocky ba bebonde edi kan afiase wode ma kwabena antwibo asiako akokọ asensanti ma afia wie ya na ese waba studio ha no abaye wa mamre na nneoma nyina akoyie nso edi ama ya sore so Rocky the darling me campaign ma wono mpe ebusua Rocky who try so